ya baby edru ye no afa na ba ma no be kire no nase nti no mame akwaba yeah jam daddy nti ha na o ka se o de watranse ya o be kan se ma de a kire wo ai to me so me pa cho nti wode metena ase ye a o se woni me won komo na obeka ensem a kire me sa time no so no na ehu efri me mu because of emotone niema na odigu nsuo ma me dware ntino na sa niema ni nyina se de na ehu ni me mu enti wode metena ase no na o ka kire me se asema me baba beka a kire wi ema wiye mu nyeden enhyew enam se okay ene me tie enti no oyaye no ene o ka kire me se woni ahonhom 77 nenam meso mehwe dem ho no ma yenkwa na yete wo no enti ahonhom 77 ne na se yenkwa dem ha enti ya ne omo wahi because me hu obi ya ono nko ane me na me hu no se yete dem ho ene o se woni ani awudi hu na woni ani awudi hu enti gise me wani ansa na mehu sa ahonhom no na ahonhom no omo ne nam free emrentinti ono omo anante sa enti o kan to be honest me yemu hye me papa say ahonhom 77 ene yese me wu awie enti no emu wonom na na agya makotom awie me ni hwia me ye biem enti na yose me ne etena sa enti ewomu a na o ka kire me se sesei no ma ba be hu enti ma be hu yi na se your friend so pese opia ema ne mame because na ema wom enti ema na omu wom no pese opia ema ne ba me side na ono mema no ye den e ko ono no side and sa ema no omu be di machi enti edru ba bi no o ma me ring bi hye na sa ring no na ye ring a me de ye de me de frɛ ahonhom no se bia me nam krom ana me nam ba bi na se your friend is saying obi mpo ha me krampo na anasa me ko problem bi mu a me from mu a instant me pacho omo beba because omo ye mframa omo beba enti yes ano afedie be ma ne ka kire me se etwa se omo de me ko na omo ko initiate me na ema na ye den etimi den eba me so enti before that no so no na sa Natasha because of me ye etire no ehon manka na me ye etire ni nti no na Natasha no etimi da ne ho edi kire me sa time no otimi da ne ho edi kire me bia da yesumu otimi da ne ho edi kire me hair styles a me ya edi edom be den ebebrem because me ko afijas me nya ba bia na me ye den na me ye tire ene sa beautification niema no afe ane ka no twin se afefe de niema no niema me de ye wo mo a de betwe dom aba ai se afe de yete honom ntin me nya ba bi veranda so start madwuma ne nkakra wo honom ai start adwuma ne nkakra wo honom a na eja ensu ska no me wia na me akoma ba ema no tana na aye na eye enti edru mre bi no a wo mo kan se o se o mo initiate me no mo de mbekọ Benin sa time no so no on se di hu ko wo church mu sa oh yes okay on se be ma no e ka kire me se be ma no e ka kire me se your friend say sa time no obehia me wo Roman Hill no on se o ma meti ase se o de me bekọ ne spiritual father ho enti sa spiritual father no ono wan kire na me so me nim se spiritual father de ye sofo enti no menene nante ye eche ye dru baabi ne no wo kire me se spiritual father no ene ne papa bi a wo Benin enti no edru mre bi no na afede wo se ema no omode no omo initiate me ma ema no enti no o se ye ko Benin enti before say ye be ko Benin no spirit ba ko bi ne friend Adam na sa spirit no ono ena eya na etena ne so ono no ye huhum detective eno twini aka ne say huhum detective oyehwemu no oye obi oye huhum ahwehwemu as a person yes enti no ono otimi betena ne so no disguise ne ho ewo ono no be mani mu o disguise ne ho e kasa te se be mani pepepepe but o ne kasa oba ne mu a wo ka utimi hu se sa kasa no wo ka no ho enye den ente but o disguise ne ho te se be mana o kasa te se be mani pepepepe na sa Adam no na oyo obi a chese
ebo bia o mekwa akwakobo wo me hu bia na oba be ka kire me na oba be bo mamane sei na ekọ eduru ba bi be ma ne kura po ka kire me se me mfa ma wode ma no mfa nkoji skaduro ena me ka chense na ma wode me de ma we na me koji skaduro e be dan na ma wo ama emma aba be diska ne bi enti na se we kura po de mfa so obi ani so se ho se me de ma wode ye dan e ma ne koji skaduro no enti eba ne sa no na Natasha no waka ne ho no eniema bi wo ho no na omo ka kire me a mempininti na sa Natasha na spirit oba na no ware no na one me nye fine because of eniema bi wo ho no ma omo ka mempene because edru ba bi wo ka em so omo kire me enwure bi amoma kote ma me dia fra enku bi ama me skin na ye kokko na me because omo be se me skin ye kokko na omo ne me nante and am say bobu ebo me mame oye tuntum me papa so ana owo me oye tuntum me nua no mu nyina ye tuntum do oye kokko oye busuam ya half caste enti no me hu obi a wapo wabusuam nim enti me so me nya ade a me de be yeden me ma me ho kwan amama say me skin enti me ne wo mo eye sa na akoye say sa Natasha no because of niema bi wo no ma me ne wo mo agree enti no na one me nya fine enti no be ma ne so de esan say na ohun ne say me ye good man no because the shemenum krampa na me yi ama no ade bia na me oba na me bo me ho moden eduru ba bi krampo ne mitimi ede me ho si wo me ne be ma da edi sky eden e koma no me pa cho ma mi rum kakra abrante na ofrefigasa so ofrefigasa mo kotena wo keke me pa cho mi busa no na mi busa ne se ehemfa no ofri o ma me ko bu na busua ada me ka sa asem ne sa ada na be ye ntokwa ofri so hu na busua fo da me hu na busua da yenhwe den na ebesima oba se me pebement mi ni be ma foforo kwakoda na magiska de ba no ya we huhuma na won so no ya we so we be bisa na on se me pacho huhuma e won so no na o ya we na spirit ne kwampo ma me permission de ekọ esan se na me na omodi pesika e de ama be ma no okay enti so woni be ma koda den na huhum we beba sa oni pa no ma na nyeska no so ni be ma foforo koda abonten a oh den na o de free hoba me pacho apart from ska no me pacho me no ye ton me ma boy be ma no enti na me de oba me life ma ba be say me okay enti na me no oye na adwen say o fa me so je say o say me ekwan ye obefa so a ni mission ye de ama no no obetimi accomplish no okay ene say o de me be fa sa kwan bi a eye oboneyefo kwan so na omwetimi enyame ayeden asay no se nia John 10:10 ne kan no oyifo no mba oba so obewia na okum no ayeden na wasay enti ono ne ekwan ye omo fa so omo di wi ame a na omo pese omo se me ye sa kwan ne so enti mebe sabiem se bia ne be makoda na be man mo ska na de kwa sa be man bibia enye no ana onye be man bibia na oh onye be man bibia okay onye be man so wo na ehia wo mi ana na omo ehia me a na omo hwehwe me na echire no na omo pese na omo de me ye adwuma eno ne omo ye omo adwen se omo konishi ti me na omo de ema no spirit na ye den ahyemensa enti na se ema no betimi etie sime me so eti se de ho a omo tisi wo no be ma ne so no enti no edru ho no mo no afedie before se ye be ko Benin no mokoye yakoye okay na before se ye be ko Benin no be ma no spirit no Adam no e ka kire me se na ye kwa mi nhwe ye na omo de me ekọ epoase a omo de me ekọ poase na omo de me ekọ poase a enuane bi a ebekọ ho no ma edi wo efurusa ni bia ma mi ndi bi na mi di bia meka ho it means metimi no matena poase ho meka ho no enti na o kyerɛkyerɛ me niema a ɛwɔ kyerɛ me sɛ ɛhɔ nom no ɛte sɛ ekura yɛte so ya yeso yɛte asase so saa so na ɛhɔ ase ɛhɔ nom ɛteɛ ɛyɛ kuro kɛseɛ na memfa mani ensi so sɛ deɛ ɔmode me ekɔ akɔyɛ na me ekɔ akɔyɛ na mebusa ne sɛ enti me ekɔ no sɛ ekɔ me de me ho sɛ ma me ndidi na ekɔ me de me ɛna ɔsɛ wandi a wonte kom ɛwɔ hɔ nom ba wodidi a ɛneɛ because yɛde baba bɛfa wani so ɛnam wotwam weyi twam enti wo wedi a na sɛ wo betimi ne yatena wo bɛka hɔ nom enti ebra ne druye ɛna me ne beriman agya
yɛkɔ fast car was for market na eja yɛkɔ bani kodi aduro okra obusuafo mankra obi na me busuafo kwa no munim sɛ mete afigyaase ma wo ya o ebi na sɛ okɔ na anije bɛn ne wo mu so kaka na anije ntesan me momu die na mani nje nje hu sɛ na asa bibi na enhye na eyenhye sese no hu na sa time no so no na edru baabi a na akoye sɛ mani nje me pese me free ne nkyɛn but okasa opese wo free ne nkyɛn pɛ wo biam na waka kyerɛ wo sɛ ida sɛ wo kwa wo bewu enti no odi ewuo wo benya accident wo bɛbɔ dam saa ne ma miensa we no odi hunahuna me enti ane odi hunahuna me saa no wo sɛ metena se na medwene me ho ne mankwa nkowu ana mankɔbɔ dam ankonya accident ama me nsa ba wo antwa enti yakodru bani yɛ twa so mfiri ho enti yakodru bani enti yɛdru bani ho no mo no yɛkɔɔ na ɛpo kɛseɛ bi ɛda hɔ na ne papa na ne yɛkɔ ne nkyɛn no na wafu dwene ne ho nyinaa yɛ dwene white na yɛkɔɔ no na ɔmeyɛkɔ nsuo na no bɛrima ne meyɛkɔ nsuo na no enti yɛkɔ nsuo na no na papa ne so egyina hɔ nom a kyɛsɛ ɔyɛ ne nneɛma nkɔfo gyina hɔ nom a ɛnkɔ ebi mu gyi schedule ebi mu gyi tumi kyɛsɛ nneɛma bebree ne wɔyɛ ma nkorɔfoɔ ɛwɔ ɛpo na no enti ne wakɔmande ɛpo no because eduru baabi no niema omu de maami edwale yedidi ye ebie mani enti no omu commande epo no no wa commande epo na epo no ayese ni peti ena no one ne ye dan e kasa enti yegira wonam de meka kire be ma se we die enye ahanom ne ye be enti ye nkotwen enti be ma no ye kotwen no wo ba bia papa no ne shrine ye dan ewo enti ye kotena honom no ye kotena ho yie etwen na obaye ohwe manim din na okakire me se oba we die no yentimi yentimi mfa ne nye na woka asa no me yemu hyi me yie because on say before say ye beba no okakire me se ma wo die enti no na minim se eye ma wo die wasem na ho ye den oka enti no okase yentimi nye no ma adwen so sa kosi so se adan bere yi wode me baba be kumia na nti ma adwene mu no wode me baba be kumia na nti honom de to be honest na meyem edi me hwim because baby aso amaba no eni kwan sa me kasa me yeye because me yeye ya me ntimi ensan me chinko sika ne gu be ma ne botom enti ye be ma ne se chinchini a ne spiritual father ne nye chinchina ne spiritual father ne nye eno wo say hu ma atimi mu no enne omode no enye den emache enti no se wo ye se ema no emetena meso a ema no omuntimi entimi emetena me mu emfa me nya adwuma be ma ne se wo de on try fine oni hweye ena ade so a wo be ye no so ye sika na wo be den wo betua enti no on try de on so be try ene ye se ye ko nsu na no ena papa ne kan se ye dru nsuo na no a omo baba be fa ye nanti dru baabi kakra a se ye komu kakra no baba be fa ye enti ye kwa asoche ne bo first one e fa me na ho na me ye mu hye me na ma step back na ye kwa na asoche na bo na fa me na ho na me ye ma hye me na ma sa step back enti be ma ne so buafu besen mi enko na wo betimi besen na se edru third one e honom de na me confidence no aye high ma ye ma adwen se ene do or die meko ena me di akire ti me di akira me kwa manimu kakra na me tie deep voice bi na enne na me tie ye no ene ka kire me se me ba wo ko hinsan wachi san na me tie ye me ba wo ko hinsan wachi enti e de ayemhye bre me ma me diri me ka esan machi na mirika na me di san machi no me de san machi e ko back to baby an shrine ne wo no na me kotena ho